Sampa Traditional Council, abusuafo for finally Sampa Tole Sang Majafla Ninkofo Nabusuafo Nanoma Trankunya Sampa Popular Onia Sampa Kunya ne yomo dia no ankasa no womo abekasa de afa ensema ekoso no ho no na nche bia ne be video ebekasa de fa na kofisu no yi asa modua ne nkofo akwakoye abra na enimra so na se enimra kwan so court mpo hye yese ma wonye yie ne nso so ye yie no na ye kanse ase Sangma Jafla yira Tole Sangma Jafla ne nkofo no ma yedin ache ase omo keka omo ho kakra omo de mra no kwampo no obi mra na wonu di so no obi ani so ama sisi eyi no tumi abaso according to them and I said to them no womo adwen womo say womo edifiti Tole Sangma Jafla ene ne nkofo nti enrada na me hu say womo so akeka womo ho me che Sampa Traditional Council ni na so akeka womo ho a friends and trophy nhyiamu a cheche mo ha onyina mu ede atodwa na ansana no yenko na yesika kum yagine kokuo num bra nananom nyina tena ase na abusua panyini abu edi wonu mu anim no womo ekasa kyerɛkyerɛ die ntia womo eyesa esentwofo nhyiamu no yenko tie emu nsɛm ene die ntia womo sinkonwa no yeba na yato aso Otum for the report come out now no akasa issue statement at all so say oma sebio ya Gazetted omo say ahemfo and obetimi ni omo edi dwuma. Unfortunately the ekoso was Sampa no onye Gazetted nemum the onye Gazetted no regional minister no so decide say obi make sure say so far as no nete akonya so say regional minister there kroni mo pa there o mani nsi go na ekru no ebeyede na etumpon ye ka say eniyememu ayedin dia ma enkrofo we Sampa obi epia bontia na yemu hyehye no because obi nim the next moment there ba bisie just because there is no level of security in the town because regional minister etimi hye obi eti say ko na koye ye uye bia ye bekọ court ni akwa akọ gba atwo ampa otwo aso ye minister yeti court etimi bra injunction ama decide say onfa ni die emma court no na be den die ni die e di ama constitution of Ghana ayesa constitution to na aponi to me ne kakra e di ama wo say hwe na tena honom enti dia nananom mo hanom mo kan nyina ne say gidie pa de omuni ba ku sei e wo regional minister ni na omuni bi so e wo ni DC no so because omama adedi say atentren ne pa de omonfa bi enye adwuma nemu de oman kasa epe ene de omususu na omode beye adwuma e wo ho enche bebre ewudie bebre akoso before kra Ghana mra ebe Gazetted Nana Sangba Jafla no ekoje de boni be friend say injunction a odi beto so say munjai de mo ye no injunction no eba ye no eye the regional minister any the district chief executive no so you be a ofri suma hinkro suma hene no so you be ono so eti council of state asimbia si wa Ghana ha ono na ye hwese obe company for ho yakwa kutu Ghana mine penny efo na se asama ba beto na police force munja ya suma hene ene doma hene ene ne regional minister ene ne district chief executive etimi ka bo mu ekohye abrante na chi se chinchin a onkoso na wonye na yi no kra wo ye wi a eye court ne beko asimbia court e bitimi akwa akobo e dia to be ye wala no twe Ghana man pani adwenya siso ne se sade se otumfo pene so ansana yesi hene enti penchen bia ba e otumfo ho ene ekọ resolve all those issues na estati ye na omunya komasi bre no na e wo se asem kodi ye hene ho ekọ ye hene ho so no otena ase afenu ni na aba betena ase bo omunkro nkrobo na chie no abusia na ese efata na ohene e de akonya ne ma wo so omunko
enko form de hyemra emetre no na se wodi tuma na de wo ho bia no yaye ayampa odi akonya ne ma efia tachiwa abusua omoto aso koyi omode hye de bai ema otumfo agi ni tumu amamra ne amane akwan so we side ya tre ne manfo ewo Sampa ewie ababa bi sai e de atre opemso ewo Kumasi se uhu se traditional council ni na ewo ha or the backing of the traditional council because we sai atre wo mo ama omo so esai e de atre Nananom eye Nana Samba Jafla enti ye koso ni nyina no na setre eno no na brofuka sem se binu no eye no omamuti ase so se Sampa no nipa ni bebrebe busa bebia Sampa ewo Sampa enye sebi ekroketu bia ewo mantwe bia ordwene ne ho Sampa ye ka say Ghana cashew dwedie ni nyina no eye Sampa enegina Sampa ene Cote d'Ivoire ena ehye borders enti eye ekura edwedie a ekoso wo ho no eye edwedie kase between two countries na ensam na ye kan ye ensam a akoso ebro infie edion is over 20 years na factions na twen sa manso no I started wo efie omo eka ho asem ofie a movie to the traditional council so the muni mamamre ne amane no ohene to na yeyi ohene foforo yedi kan bom kru no e wo fie na ye movie to the traditional council say yenti ye ho ase a na akọ regional we can say House of Chiefs say still no enti ase enye adwuma ye want ne ho ase no e decide say obetimi e di akọ na Sampa ensem no Sampa manhene eye ohene a ohye otumfo osetutu ase direct we ebusuafo nti video no na ukohwe ye no nti we ye adehye ni bi na ochechire mu no omudi kan de brofo na osan de ba atwi nti no twi de no na branche chechire mu nyina ya te ase no ni nyina eye wo mu ejidi a wo mu wo mu se NDC for Sebi NDC aban allegedly and the tie wonum echi ewade a wo mo ye no ho isan says will be ya de na mampanyin na we regional minister una DC you appointed no mpanifo a etwa ho ahia nyina police mpanifo ne ade nyina no enam so no wo nyina te Sampa honom eye adwuma enti se wote honom na BBC ekoso a na kire se yebeka se bi uka ho bi fi se panyin o tene fi mankwala na nka no yebu na nkarefo a woka ho bi isan se ono antia nkwala no na wammo awe na nka no je de yebeka wo ede wo aka ho di nti omo ekasa na so mzusa ni nyina ne se wo hwe se de asem ni si ko ya yera tolesa Majafla ekoye se okwakoye yi no court se menye na asundwe ni Sampa sen ma wonye yi no oti ase na obi susu kwakoye bi na court de krata abasema wonye onya na ono so ese wonye de according to omo report no and a press conference na omo ye no omo no kire se regional minister ni DC for no say womo nya yi no court wa na be ko na court mo kwakobo ato agu do ma hina wonim emra ye mranim ni a wote court demu ebu asem samodua fe na so wapon ho aba abonten se lawyer ni na fe susu ma hina wotu mampanyin for council of state member na mu nyina mu hyehyɛ kyerema saade we koso ye regional minister wo je ma region nyina wo si mampanyin eno DC si mampanyin na mu ho no ma wo act se mampanyin no mu nyina makwakota ye fa ba ko bi achi ono no so amfa mra nya hwe no ensem nti omu busam se constitution no sebi mu bu na na se mu no esan say ye court no ye court system ni nyina no constitution no Ghana mamra na de ye adwuma na Ghana mamra na show bi so onya bibi ne npa ko so wonye de a na kire say na Abu Mahama be kan sembe no cheche ma wo ka say wo hu se nkofo bi e ma no comment ana say comment o mu digu ni DM mu e kire say Sampa for aye no very lenient and I feel so very respectful omo mabu ni dia ba omo press conference ni enti say yanom dia na omo kan na sebi ateni ne
ensemhunu ni ade ne mu nyina no na later no obeba na ode ne nte ho aba na nkofo so adwene omo say press conference ye cool yi nkan hyeda moa let them know mo hu se be ma wo honom so omo no se sena bloy nti wo se mo so hu se me ma wo honom na so no megidi se bibia mu no eya abotre ene ntoboase kakra na odi edi nkonim nti do mo ye ne de omego so aye na de no ada na ye me de kese kora ne se busua panyini na mu no da busua ni nyina no wono no mpo achechi ma kire sa asem no ba menhye fikesiem ema afanu mi nyina enya ne ntie se bebe yero be kama na to bia no wo mbeti ase na yero kan wie no yero anyi hina ma wo mo de ye me de ba ko no yero sante hine anyi ohene ama wo mo na emom no kan se monko na monko yi de shebrante mu nyina monko tena se na mu nyini pa ne family mi nte busua nyina ne ko ya omko yi tole sanwa jafla edene baaye etu te Sampa na se santefo yi hina ma wa na pese o kire sei fisa busua nyina ne ko tena se eno mu yi ye tole sanwa jafla yero na onim ne ba bia o eye mo na monko tena se ena mo hu so no ne beboa ena mo de ne baaye mu di kama ni so an kire mu krom ofo no mudi kama ni swanye ekire sampafo fi so man hini bi odi kan swanye kire okuro ansa na waba yero anima bi swanye akire no enti mudi kan swanye wo mukuro mu ama koni nyina agi ni tumu ansa na mudi ne ba yero anim na sa mo dua onim so yo hene a eside na wo tena onom na wo ka busua no ho no mo ba manhia edebetu yero anim so hwen kan asem no ni nyina eye agimabedu suma hene ne woni ekeka ho na hihye akire ena ama sisi wama ohome no so sa nenso so enye hwe akonwa de eya perapere na ahinye kura no se manso no nsem bi se ama ho na enya akonwa esombo ne so bia no sa na de bia na ka kire me o se akonwa eso akonwa idimu bia no se ya na tie nenso so se de tie bia no ebekwa akoto de da eno ami hu ade bi ewo honom na yentie nsam abusua panyini na kan enwie yewia na mede eno so atodwa abusua panyini abu yo da musua kwa hodo ni nyina no ewo mame tachiwa na sefo mu di Sampa akonwa no abusua panyini ekasaye omintie ena mpo ahemfumu a enu nso ye regional house of chiefs president ya accidentally onu nso akoye doma ahene a sebio medina high menim a dikude airport ya ewo onu otumfo ntem ndi o de ye fa beebi a enye yi akoye se wu maame awu aja o na o maame kura o tini nchen no nye ni papa beebi a uni kura fo ba no benya ntokwa no anwi na wakodifo sa na ade no akoye nti na ya ho se beebi adru no omu kasa bia omu bo NDC de se omu aban na aba na ya tena ho aka ya si ne ya kika no sa na binumu ka o mampani onti ena ya ho se sebio ya mamumuti a ne etie bia no o mampani beti ne nti a ya tutu anama aba ha enu no se ye nsem a aka ho numa onti ye no ye pese oni ni nkrofo no eti minim se wati na se opani edie manti se sa na ya kana matimanti teze this obona mande answer nti ye begina ha na ya bona mande fi se do ma hini ka bre bi se omu na tu aba ema NDC fo so omu aba na omu nye ndi omu pede a ndi omu bebe nti ya ba hai ye wura don dramani mama na nu asembisi ma ye kwasha asojafo ne apolifo ye ya busa nipa ye ko enu nyina nipa numu ye ko enu nyina na omu ye NDC fo tese NDC no wa abusia no na nye nyina na ye NDC fo ye ntimi ma no sa na ha ye kasi ni se ye kasa bia nipa bi wo party we mu ntimi ko boa o ma nka NPP fo sha ase boa ya efise na district women organizer of NPP no ye mimi of as na jafla onu na triba mienu ana miensa atriba mienu eni na jafla eti abusuan panyini ade na wode aba no na ohwa oman hini bia wo nkuro ahodo a yehye nase oman hini bia wo ninkonwa sofo obu ho a wo ye ne bonkum hini no sa hwe kuro bi so ho ma no obu ho ni fa hini no sa hwe kuro bi so ho ma no enti na no matsa nkonwa mo Sampa atsa nkonwa na nkasa no enom nyina bepie mu ho no
ye nkronkro ahodo hyehyɛ Sampa ase brono ne mpatam nkro be de wo ho no be 20 communities ni akiri na ɛhyɛ Sampa ase no those communities ni na ahemfo ba se yewura tole sangwa jafla na wo nim no so ye omoman hene into ye oman hene sa modua no who are the people that omudi wachi no according to Abrante na oti kromo no ye press conference so chechi mu twi no wo se won ye di wachi nyina ye wo mo firi nkofo baabi na wakwose se omode mabegu krom honom ne mo madehye no ankasa ye ofie ho mpo adehye ankasa na eye eje kofi so no na kofi so no na obedi na de na dehye na ankasa no omna wo tele sangwa jafla honom no nipa na wo ye na yie no na busua no wo yiba tole sangwa jafla ho se ne ma ene di wachi ma mko ye yie no a nana kofi so no ma ye gidie mu no akanfo no ono oni tumi wo fie honom apapa na ye hene ndi se ne mama opene ye yie a abusua no de nkola no manunu ba bia wom itina no matan konwa nyina se yiba tole sangwa jafla eno mo som no ono mu ni no na omo hawo nyina ne se wo mo mpesement me ho ase ho ye bebe ma ne ho me so wo ho esan se nipa akonwa ne dia nipa onu no what akonwa ho dadwene no odwene de makuro no odwene de ma nananom ayi bi ko enti won fa basabasa ye ma esan sa ye onu ane dia esaye be ha no de otenche nye ne dia ne de on de do pe bi otumi de akonwa ne ye enti otumi ko sesa nkofo fi nkofo aman so enu nkronkro ahodo so de ba on the name say wa obeba no ana be kan no they are fighting enti si ade press conference penifo ya ye de omobo mampanyini kokose asem omo tete ne say na man penifo ne penifo yi o makọ Sampa no o matra ho no ma nyema bi koso Sampa ha adwen enti mampanyini na mrem anya saa je wo mo adwene ye wo mo ya nkofo bi ka say NDC fo aban na teachiri no wa nhwa no magye atum na mimse mampanyini de osi a woyo otie no woyo enti obeye so amana ye kama enti mampanyini asem no de atudwa eno no wo mo asem de tudwa no mo ka na mo de apre asumdue e de ama Sampa enti na busa for Sampa se de han komo no bono so esi etie no de besi akire bia so no ye de bebre mu yenko no boko se ya gidigidi ne dede no fa so bia enyu so boko na yetumi edi nkoni mu asem ne mu na se de tie bia de enei ekire ne dan nyina Sampa manhene eye tole sangwa jafla mede mu si ha ADUMASA TV medin gate semene kwaku yakram